A wɔno no akɔgyina radio so sɛ yɛyɛ ne a yɛwɔ Kumasi dwom anaa marketfoɔ, race coursefoɔ ɛne Kumasifoɔ ma yɛyɛ di dwa se yɛyɛ se yɛabrɛ Nana Akufo Addo na yɛbɛto aba ama ɛɛ yɛse yɛfrɛ obi wɔn de John Mahama. President Nana Akufo Addo, nneɛma bebree wɔ hɔ a wayɛ adeɛ. Sɛ ɛnnɛ sɛ wonni wiase mu a, yɛbɛkae wo firi senior high school. Ɛkwan deɛ. Mama wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia wo notification bell no so for more news. Abusuafo, Kumasi Race Course Market Women fo ɛna wɔn ɛka sei na wɔn ɛkyerɛ sɛ NDC fo ɔyɛ ɔmanpanyin dada Mahama hɔ na ɔka kyerɛ sɛ market women a wɔn race course na wɔn bu afu NPP. Ɔmo bo mfuw NPP ndɛ anaasɛ ɔkyena. Na wo manpanin dada Mahama wo kegye tia market no a wobesisi hɔ no, wotua ka ansa na wakɔ mu o. Even meter baako no a ɛwɔ mu no, ɛka a ɔmo bɔ no nyɛ asɛm ketewa. Nti saa market no a wobesii no ɛne na wo feeli sɛ woayɛ adeɛ a na ɛboro so ɛno woboa. Ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ho tɔ ɔmo a race course no his excellency abɛyɛ hɔ perfect ama ɔmo a biribiara ɛkɔ so nti no ɔmo de NPP a ɔmo bɛto aba de ama no. Yɛntie nsɛm a maamefo yi de ɛto dwa. A wɔno no akɔgyina radio so sɛ yɛyɛ ne a yɛwɔ Kumasi dwom anaa marketfoɔ, race coursefoɔ ɛne Kumasifoɔ ma yɛyɛ di dwa se yɛyɛ se yɛabrɛ Nana Akufo Addo na yɛbɛto aba ama ɛɛ yɛse yɛfrɛ obi wɔn de John Mahama na John Mahama de yɛto aba ama ne sɛn Nana Addo adeɛ a wɔyɛ ama yɛn hwɛ race course me mɛkɔ kwan so mekɔfa ntosi manya accident Me ba a metumi de pɔma ba. Hwɛ deɛ race course Nana Addo ayɛ ama yɛn. Enti Nana Addo no ara na yɛatu aba no ayɛ dɛn ama no. Yɛse ɔse Bawumia ara na yɛatu aba no ama no atoa so. Yɛse yɛn Pokuya no se yɛyɛ se ɔhemaa bi. Yɛne mo hemaa bi aka Nana Fowaa. Nana yɛn Fowaa, wɔn nso yɛ ɔbahemaa. Enti wɔboa. Ɛyɛ NDC foɔ na atwa ntorɔ ɛyɛ azaa abɔ ne paa sɛ ɔbɛkasa saa kasa no na yɛ deɛ Bawumia na yɛ dɛn yɛto aba no ama no ɔmmra bɛhwɛ race course ɛdu anadwo a asa ayɛ aburokyire light akyiahyia bɛhwɛ fɛs nkeɛte akyekyɛm ɛna nsuo atɔ nyina yɛte mu tɔn nneɛma yɛ yɛ maame frɛ mu apale adaworoma enti sɛ sɛ deɛ yɛde agyafoɔ no deɛ Kumasi race course deɛ Yɛnim obiara sɛ Bawumia. Ɔno ara ne yɛto aba no ama no. Na ɔbɛka sɛ yɛto aba no ama. Yɛbɛto aba no ama NDC bia wɔboa. NDC yɛ akorɔmfoɔ. Bawumia na ɛkɔ. Nana Adoma. Nana Adoma no race Na ne maame so ne maame nurse ni sɛ ɔnya ka wei ama anyway ɛɛ eh, bra abɛn ɛɛ eh, wiase mu ha yɛte ne Ghana ha yɛte panyin biara ba a. Ama m sɛ dawuro ne time ne werɛ fi baako ma mefa nsɔɔ so. Nyɛ wei yam. Ɔse nkuransafoɔ pɔ ɔmo di KM sika ɔmo nkɔ Bawumia hɔ nkɔgye. Mɛba hɔ mɛba ne nyinaa. Ɛyɛ asɛm o. Obiara bɛyɛ panyimu wɔ kurom ha as president anaa vice president a. Yɛreyɛ ɔman nneɛma bi ho a, yɛde nnipa no foto to so. Efi nyɛ nnɛ na yɛrefi aseɛ. Nti wohwɛ a, Government of Ghana diaries a yɛyɛ, diary a yɛde ma nkurɔfoɔ, president a ɔte so no, ne foto na ɛbɔ so. Calendar a yɛrekyɛ, saa nneɛma no deɛ, ɛyɛ official, yɛyɛ. Wo John Mahama wobɛdii president, sɛ yɛde wo foto bobɔ obi so. Yeah. Me deɛ menkɔ akyire o. Mese me bunu ne me bunu east saa mmerɛ a ne yɛ bɔ mu bunu ahafo no NDC foɔ ɔmo wei billboard a na esisi abɔnten wopɔ deɛ wo vice president Amisa Atta no na wo nfa no nyɛ hwee wanyɛ billboard ɛwɔ bunu ne bunu east ne ahafo amfa Amisa Atta photo ammɔ so da na ɛyɛ wo yere photo nana nti wobɛkɔ no wobɛhyia billboard na ɛyɛ ɔne ne yere photo as if sɛ ne yere no na ɛyɛ vice president running mate mm. running mate. Ɛduru baabi no, ntoma, government of Ghana ntoma a yɛatwa, na ne yere photo na ɛbom. Ɛduru baabi no, chocolate, Ghana chocolate a yɛde kɔma nkurɔfoɔ, na ne yere photo, ɔno koraa ne deɛ mmɔ ne yere photo na ɛbom. Aban wei atena ase sɛ yɛhia drip material, yɛhia machines a yɛde bɛsiesie yɛakwan. Aban wei ara na ɛde baeɛ. Nea ɔmo yɛɛyɛ nso a ma me nna ɛɛ ministry of local government ɛne ɛɛ n'atɔhye ɔmo de sɛn ɛɛm. Common Fund Common administrator. Fund foɔ sɛ ɔmo starte yɛ no brɛoo brɛoo ɔmo ammɔ ho dede In fact, Dr. Bawumia koraa dinn. kasa fa ho. Ɔse there was a ɔmo te committee bi Thank you. a ne yɛfrɛ no um, Critical Rules Committee a Dr. Bawumia na ɛyɛ chairman. Enti ɔmo hyɛ aseɛ na ɔmo hyehyɛɛ ne dinn ɛna ɔmo de baa parliament. Yɛse yɛduu parliament no NDC foɔ nso wei no mo nyaa ɔmo anom dwa. Enti adeɛ no a yɛyɛ no NDC foɔ no koraa anhyɛ da antena ase po amfa wɔn ani ankɔ ho. Na Nyame nso deɛ yɛbɛda no ase sɛ Awurade firafira wɔn ani. Nyankopɔn te ati ɛ ɛ anifira gu wɔn so because ka Nyame ma wɔn hu sɛ ɛbɛtumi ayɛ sei a, nka wɔn tiaa mu sɛɛ no. Wɔn nipa bɔnesɛm a wɔde te parliament no, saa drip machines yi deɛ ɛm sɛ Awurade te anifira gu wɔn so nti wɔn anhu. Nna paa ɛpaaseeɛ. Afei deɛ aban atumi akɔfa nneɛma no aba ne yɛde aba a, woka kyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ aban sika. Ɛyɛ aban sika. Ɛɛ wo deɛ no a woyɛ yɛ a na wode wo foto bobɔ so na ɛyɛ hwan sika? Ɛnyɛ yɛ ayɛ sika. Wo ma pɛpa panyin mu a wodi dɔm anim, woka kyerɛ sɛ yɛnkɔ tete obi poster. Ɛɛ na na wura fi sɛ wowɔ opposition. Ɛba poster tete a, wo bɛtumi ayɛ akyɛn yɛn. Dawuro, ɛba sɛ yɛ tete nkurɔfoɔ posters ne nkurɔfoɔ billboard wɔ kurom ha, ɔno John Mahama ɔbɛtumi ayɛ akyɛn yɛn NPP foɔ? Ɔntumi. Na wo kɔ akɔka akyerɛ wo nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nwura assemblies no na ɔmo nkɔ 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 yi MP bi anaa ɛɛ eh, parliamentary candidate bi ɛɛ eh, yɛfrɛ ne sɛ ɔmo nkɔte. Ɔmo yɛ mmarima a ɔmo wura hɔ na ɔmo nkɔte, ɔmo akɔto mmaa no wɔ hɔ. Ɔmo kɔ akɔ akɔto mmaa no wɔ assembly hɔ. Saa na yɛte kurom ha sɛ ɔbɛkae a ɛɛ ne ne deputy ɛɛ ɔmo deputy general secretary ne ne afu afuduhwidihwi yi. Hwan na Fifi Kpandio sɛ hwan no? Whatever it is, ɔbɛgyina ha ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ NDC foɔ kɔ ɔmo kɔto aba a, ɔmo nfa nsekan, ɔho, ɔmo nfa kotokuro ne wei nkɔ. Mehyiaa no wɔ Joy FM nkɔmmɔ bi saa, ɛna mese ɔmo yɛ mmarima a ɔmo nfa kotokuro no nhyia yɛn wɔ afrɛ ne sɛn police station hɔ. Wonim ɔmo a ɔmo bɛto, ɔmo bɛto mmarima no, NPP foɔ mmarima no. Loyal ladies nkwadaa nketenkete yi, ɔmo bɛba ne yɛkura AK-47 ne yɛde twɛn ɔmo wɔ hɔ.